Hallelujah, Odofo Nyankopon show bebre, ena nso yeda foforo a ye Nyankopon de adom yen. Enti se niema mu ye, se niema mu nye, etwa se ye ka Nyame asem. Etwa se etie Nyame asem, efise no ne ye nkwa. Ena due yi afahye bi wo ho a ensafoni bebre, especially ye Methodist for Anglican, Catholic, Zion, ene ensafo a etesa Odofo obi nti ase a obeka ne biara na mede Nyame ase se ne charismatic churches ni bi nso ate ase na yenti a ye celebrate Ash Wednesday. It marks the beginning of the Lent. Adedianan akwentu a ye ni Onyankopon ye kai Jesus na kwentu a otu ya odiko owuo mu. Enti ye ni Nyankopon ko saa apamon ne ye ne ye sanhwehwe ne se ye nso ye pese ye bubu yakoma ni ye kaka we nyina se de be hu se nienti a Yesu be wu ye no enya kwa na mom emfaso bebre ewo so na afei ye hwe me krenso kwasiada na Palm Sunday no a ebre na ye de ye Hosanna no eno ena ya most churches to Anglican and Catholic say omo boaboa no ma hye no ewo Ash Wednesday no na omo de aka nipa no mama so efise ye de kai ye kai se ebre twem no tetebre no na se omo ehu so ma ye bone, especially se Nyame asoma ne difo abeka kire omo mo ye bone sese mo sese mabrabo ese mo pam ho achi omo hwewere atade na omo de enson yi omo aforifori omo ho de chese omo ra ho de chese omo apa omo ho achi eno nti Ash Wednesday ye da yen so ye kai ye ho se Kristo Yesu ababewu de age ye nkwa nti etwa se ye ne nante se ye kra enyira nti ye beka bibi efi Matthew sempa no eti dunsia nti chemo aduonu nan kosi aduonu nsia no o se Yesu ka che na suafo ne se mu bi pese odi mechi a ense so ofo no ankasa ne kwan so opo na kwan na ofa ono na senua na odi Yesu echi ai se dia asenua na tie bia no se dia tibia wo mu bia tie no o se yemfendi na echi na se ye prese yankasa ye be pre yankwa o se e be free yensa nemom se de yankwa hye ne nsam a na ye dane fi yakwan bone ho a obeji yankwa enti o se obi epo na brabo wo meme ho a obenya nkwa enti ede emfaso na nipa benya so obenya wiase nyina na wahwere ne kra odofo ebia odo ho ato wajapade bi so wo ma so wo kunu wo yire wadwuma wo ye nanso bibia atumisi o mama yankai Turkey mama yankai Ukraine no Russia mama yankai Syria mama yankai wiase se de ekofa no se so ne asase nyina atwemu a ehe ne yenyina so Bible se so ne asase nyina betwemu akọ onyame asem nko na entwemu enti odofo emu de ehe na wo fa obenya wiase nyame nyina na wahwere wo kra ana obepe bebi pa ama wo kra bebi pa no ene hene Yesu kan yo se eja omamaji omo no enyi omo mfi wiase kro mo so na hwe omo so mame na dwumediam de ahye omo so mo ntumi ye ebi se bebi ami wo no ho na mepese omo nso ba ti asase so ye wei Onyankopon nam na asem so ena na asem paka fo so na di fo so na dwuma ye fo so kasa kire yen se yen dane fi yakwan bone so na yen gye ye kra nkwa nipedua yi betimi akọ haw ne amane mu eyade etwa sesi ene we invite no nanso no ntine Onyankopon ma ye Yesu a ye boni din a nsenchene sisi Yesu nso ma ye honhom kronkron a ono na ofa dia opeso oye ni bi opeso ka ni bi na waka kire yen nyame nkronkron ye da wase so woma ye hu ye benkum ne ye nifa ye mane akoba bi anya na wakasa kire yen atwen abe eduano ne kwan Christ so odofo fa homa Yesu ate ebere ni afa fa homa Yesu uti asordem nso fa Yesu yiye
fa Yesu yie. Ɛma wiase ɛmfa wo nomum ɛfiri sɛ yɛbɛgya hɔ akɔ. Ti bia wɔ mu a ɛdi wo nya ka kyerɛ Yesu. Ɔno deɛ ɔnyiyi mu, ɔnsan mu. Obi obɛni ne ho bɛba ne nkyɛn bia no, ɔbɛgye no na ɔbɛgye ne kra nkwa. Ɔbɛgye ne kra nkwa. Na wɔyi no afi daa ɔsɛeɛ mu. Nti Onyankopɔn nhyira wo kyɛ asɛm no na ma foforɔ nso ɛhu ne benkum ne ne nifa. Nyame nyɛ ɔkɛseɛ wɔ Yesu din mu. Amen.